ama aban dwumadi awodo a wodie titiru sa aban ko hawo bi mu a na ja otwa nani na otwa no dandan ne ho bia na ntimi nto bia ni mu a na ja wakomo yi kakra na watimi enso de atoto tonoma na timi aboa mo noma so etimi akọ eye enkan na opanyini di sansem wei enso eto eye edwa no na yade so akọkọpiem ewo obi eman so akosi broni hwentia kromu eye US eye Washington DC ewo ana chesa akora ekopiem anhyiam kasie bi ekọso agya ogina simpie ni apaso a wode sansem wei nyina so etimi enso eto eye edwa na okyeremu so se wamugusu a etoto nneoma ehwe animu ese ene omonne eye Africa Development Bank for so ebetimi adidi nkita ho kakra na agya wamso ahwe se agya kakra Ghana ye nyina no anase abibiman ye nyina no eye sika kora bata no mso betimi ahwe no matimi aponi bibi kakra enso de ama Ghana se Ghana for mso monye na momfa ntoto nneoma esanse yesi Ghana de eye ho kyere ye papa ana ochem sanyi yankwan so amama wodo bi so kaka ho atitro bi man bi ono a wamso kyere wono mo enti ye nyina no yetimi agye atumni e sika kora bia bi wono ma ene ehu hia sese agya obi anasa ama bi ko ohawma a ewoso mutimi tutu America no mso timi ekoso wono ma sene nti ochem se wamane Africa Development Bank no so omukita wode adu akiri pa aje so wogidie se ebire bi anya chichiri womso behwe no mso aba so yasena ma nnoma atimi enso akọ eye enkan wochem se anya no ko awanamo ana aban ni etuo ogusu a wodo a yegidie se wono matimi adwuro mo me so a womso so etimi ewo sika pa puduo aje so obi wo kire mo betimi akọ mo moa no omo ehwe so mo no mo nyina so betimi adi nkomo so mo nyina nyintuma so pam no mo maso yasene se de nnai Ghana nyina na se wiase nyina sika kwa ba time eye World Bank no omagye atum mo ba bebre Ghana eye America dollars 250 million no omo so nyintum no omo so ehwe me so ye nasene ebi a response to the 250 million. We are establishing this fund to ensure that in the event of any solvency and liquidity issues, the World Bank has committed to $250 million of that, and we are still talking a number of donor partners, including the Africa Development Bank, for further resources. Government itself will put some money into that. We expect really latest by the third quarter for at least the World Bank resources to come through, working to accelerate Africa Development Bank and government itself's participation in that. So that's on the issue of the $250 million. Ghana adesimama ene awuti ye yoswafo no ene hwe Ghana sika sam totoye ne dwumadie eso finance minister eno no onimanyafo kenofori ata ana anopai abusuafo no soso wachekere eniye ensemu di ama yesade sika sam totoye sibi ekone enuoma aban no yesade be ya hokyera ene eba omaimo no eso enso betimi atie na mayenkwa yen anim wo semfoforo enso emu na enkrata bi apie ade free eya from what suapon ahodo enso emuo omonkabom eku a wato dinsa University Teachers Association of Ghana UTAG no na wonum de ensem ahodo de aba womo ensem omode aba no pay omo kyeremu se wei eya no yie a ekọ ede ama asuom na hwesikasam entoto yeso o makoko Ghana ya finance ministry no womo se eno asa no yie afa eye domestic debt exchange program aba no peso de eba no na tiai omoso omahunu omakenkan eno omaso enso atie ese aban no atimi edenkrata bi apia no odenam finance ministry no eso wo chese eye sankrato de pie ye no eye date wo so no eye 7th April 2023 ena wo kyeremu se aban no editu bia kyeremu se opese wo hwe na enei no eye pension fund no wo mo so ehwe na omodo mo hye eye domestic debt exchange program no enso so emu na eno na eye UTAG fo no kyeremu se omonam sa enkrata yi eso Wamu etis asem no esa aban pese wo force wa na chenchena chen wo hwe no de eye pension fund for no ebeka domestic debt exchange program no wo no wamu eyade se kakra be ko mani entoma ntena se anya nhwe han nya so mo nimre omo so no na aban na awe mutiri hu nyina amanaka eye konkora ne pe enu to mu susu eye putupuru enhia mu ewo eye epobosme de toso eye dunu ma fimpino ne atonomi ensam na omo so ehia ye no omo to adwene no na chese eyade se UTAG for no echem so mu nyina gina ko bankrom sai enya de so mbete ase ama new GOG proposal no sa alternative offer no a ye pese
ya de ma pension funds for no say nya de so omo ebeje atum ne no ma je atum echna na wose ansa na kura na saputupu nhia mu we beba kura na aban no kura be so be na adwe so de nkata beba boten abeka kiro mo se hu behia se do beka ho no wose omo mu di ka afrase abo kokokora ewo December bosumi no eye ne de toso enso afimpino ne adonu miedum kura mpo eka kira aban ne se ade biara obe na adwe so obeye na be ha won mo eye adwumayefo mo akyekyerefo adwumani mu ewo eye university mu no enya de so won beti ase omdo mo na betia fom pa ahwe se sa nhye no enya adwuma de biara eda eto omdo ma bom trim pokora mpo dada a omoto no munim sa aban no ensem omo kan aban na titinya de se won so be ya de be ha won mo enti eye omo wanwa kakra se enei aban na twa no fra de twa no wa sa tete wuro enei wasan so peso ofo so ade onom ebe kasa nhye ewe hu no onom eche so mu gina be mu gina ya de so mba konkoden na wo ma hwe se aban nya nhye biara akyekyerefo mo suapomo no ebe ha wonom sikasem esan se wonom kyese bepam no kase kura Ghana no emu oden papa na se akoba se ja ototopo wa bia ededa baabi wose wani eto wodi wani atoso se ja koduru baabi emu aye den pa twanwantwa na wo so wodi osakobom kakra no na aban peso obechinchim omonsa egede enya de so metrase aye san hwe han wonom kyere mu so se aban ye na adwe se eye pension fund odin sabeka titru pa JUSS no ene senate no eno krampo di aban mo monu musuo da biara krampo da so obehwe de nsa ekrampo akoka na so de hu bekom ase eno kra de ne kan ne de besi nya de so mbete ase eto mu chemu se enhyevu fro biara aban beye e de afa domestic debt exchange program no no wonye ahweye se wonye de beye a ebe ha wonom akyekyerefo se nya sa ene wonom so se de da onom ye no omere so mbatinto sukokọ pa enso ede akyere eye aban wonam enkata ye so abo eye wonom ade hye nyina ho no ba se wonom behwe na enhye biara wo so mo ye na eboa ema wonom ade hye no mo a omka kuo ihu no womo so sikasem enkoye bisi basa no omegyina pitin akosa enkoden no na sa enkata yi apie montene esuoyi nipa ne sase ase eye obenfo Solomon Nunu wono eye president edema utag kuo no na afi Dr. Asari Asante ano wono so eye wonom twetwefo panyini enipa mienu na wonom enso de womo ensa hye eye sankrata ya aba montene esuoyi amesoma kenkan ede amawotiwe eye University Teachers Association of Ghana utag for anope womo kokobon nsem womo enso ede ka kira ban no ne nyina no efa domestic debt exchange program no omo senya de se ometra say nhwe ma ban no enso aye bibia ebe ha wonom enso adwuma Ahenkan FM ye tuwa Kasiebo no so na yakoyanim ewo eye ensem foforo enso emu a na ubepiem ewo yankasa yempesua so mekire eye Brem Central Municipal Assembly enso so emu a ene ya de sa ban gusu a woye yenwuma ahodo na asa de be betumi enso aboa amatitru nwumasua fa ne ntoma pa efrasas ye nyanim se MPP aban de ade ba kwa woni hu agorokora no eye nwumasua enti de obeye bia no ogusu a woye enam so ebi ama enei na ukopiem ewo eye atim odan Shadaya primary school mu wono aban no eye na adwe so obehwe no aboa se de be ya eye entotofe wa no wonom so ekoginim de no kejifo no ye behwe ne asida nkura bi de ama wonom se de be ya omoso ko omani betumi aka na wonom so de suatumi akonkan ade ama wonom eda ne de ye siwie ye na ye siwie ye no se ye behwe ne adane ho ensafoa ade ama eye school fo na ama emofra timi akomu no na akoye bibia ewo ho no mo ene wonom atwe obefre contractor so medikida ma ho anwan obefre no o se o ko MC wo obefre MC yes ko ho anwan municipal education ho anwan director ho na chese aye bibia ho no mo adane yes nyakopa da ro mabrewa wayi puma kwam ama na me no kase de ntiase enso atimi aye adwuma ama aye ensafo a ewo se ekoka school fo no ensa ma yehwe yeboa ebiema aye school mo front tofi watimi kom ekogi ekoginim die no ade se school pay fo no ya hwe e de ama wo ne mo na wabra wonom ehwe de ensafo no de ama school panyufo no ani opanyini baako a wodi mu ntitima pa wodwumadie yi emuo wono aye otutena ni edema aye abadwaku a ya pa wonom so mo enhwe nnwuma ahodo wose koso ewo aye Brem Municipal Assembly no esoso emuo na eno aye chairman for Brem Central Work
sub committee eno ayo nimonyamfo Emmanuel Apia Kubi aka Amokache wono ana chese wogina anamu a wode nsafo no ehye eye school mpanyifo no enso so ensa na eno no wogya simpia ni apaso a wone adehye no ekasa no ana wokyere mu se aseda chechereche aseda kase pa enko emfa mamra hye bedwani a wono ebutu eye achemoda mpesua eso nimonyamfo Alexander Kwasi akwa afen so no anka ne mra hye bedwani nimonyamfo William Japan kwetu wono so aseda nkoma no esa so mpanyifo mieni o mabọ momode pa sanse dwumadie no efrase ho eye mra hye bedwani wotwam ko nimonyamfo William kwetu so na edidi dima nimonyamfo Alexander Kwasi akwa so baye won so baye na famu dia wo hweto aso amadwumadie no etimi aye krabehwe enu nti saseda bi ewo no ma wo se mpanyifo mieni yetimi ede ebo wo no mo enu achi ene wo se school mpanyifo se ewa abe ye dane nsafo de ma school mpanyifo yi wonom enhwe se eye ajapade a aban no aye se de be ye bebo ama nwumasua akonkan no won be ye dom betimi bia abo ho eban sanse Ghana de ba ko edi enya pa ya ye dwumadie no awie no se ye bebo ho ban na ense no ya de ba ko a enho odin maintenance of culture no ya de hard bibiri na so wono de wo sere ese mpanyifo nya ma fam tie bia se de be ye school no se de ye si edan kora de si wonom no ebekoso a enso ama school nanim aba enyam say be enfie mienu ni na chinie na ye de contract ema contractor emanisi edan na so wie no na issues kakra e wo ho say a project na made bed for na de mine nti na so mu no mbehwe na nka mo so hand over e de ma assemble na assemble no so hand over e de ma school no but unfortunately then MP ni free so a new MP by na ma your issues kakra with the handover banyamincha de no all those issues ni na no asamo mpanifo no ACI MF free contractor no ye ne na kan amenti ase adwuma they say no handle kings ni na de amanya ye de so handle the ama school no later on middle bet mpanifo no ba na ya ye official ceremony they say na futu de be man say teacher for no na omo hwe nkwala ni ye say be ha no KG4 and baby use facility na nkwala so mo ho ahomte tie say so mbehwe ni ye na omentimi maintain bibia yes we buy ne ya wura edan bia mu ami ahwe say bibia light ceiling fan any water closet ni bibia o ha bia no bibia ye pepepa bibia koso ye pepepe wei eye opanyina wono na yetutre ni edema Brem Central Works Sub Committee onimanyamfo Emmanuel Apia Kubi aka Amokache ana busuafo Ahenkan na no si ya pe na eye oba panyina ya pa no ese wonhwe Shadai eye primary school no eso eye owura yere Benis eye kunadu wono so eda eye mrahebedwafo yi enso asemekire mrahebedwane awotwam konimanyamfo eye William Japan kwetu na afi onimanyamfo Alexander Kwasi akono pepe akunya no ekura no woda wonom ase enye wonom kwa woda eye municipal education director so asema me estakwe eso bona baso pass ono so abono ho emodene acheso munyina komotoma apama no anei dwumadie no enso etim ayeka behwe wo chese mpanfo mabo adwuma pa ehwese nwumasua ebefa ne ntoma pa efra ewo eye Brem Central Municipal Assembly mu ya do masepa sansa de form ayama ye kra bro ya dwene enti ase so no kure ni ansa na keji we ba ha me ne MCA owo so sesi Honorable Victoria Edu ye di hu akotia sata no o school ha ye di hu akotia na nyame ye ya dom ye former MP Honorable Kwetu de afefe de enti sei bai na se ne maba ha bebie edana no amman kwala na me kasa nyame nhira mo me di nyame den eda Honorable Kwetu ase meda MP Akwasi akwa meda nase meda MC ase meda educational director municipal educational director Mrs Esther Kwe because so wakwe because nyame nhira ne bebre efi so wadi mu akoten pa because nyame nhira mo meda assembly fo nyina kwala omuti ehuhuro mu ene kwala ye ba ba bi amframa wona adesua ne adekire akoso because nyame nyam kese pa meda masi bebre nyame nhira mo Mami a wotine nkan wono na akopiem ewo Shadai primary school no emu ampanfo apa no se wonhwema entoto nyoma ma school no enso emfa ne ntoma pa emfra into a headmistress ewo eye Shadai primary school no emu owura yire eye Benis kunadu na wotine nkan ne kura mu no na afi okopiem ewo Shadai eye keji no enso emu a mami a yapa no se wono so enhwema mofra no nhumasua enko eye enkan eye Madam Doris
Doris eye Owusua wono so de bi epi so enso kire mu sei wa bra ye pa wonom se omomra na adwom so meboa na enwomasua enko nanim enso ewo eye Eshadai wonom no so mkoduru ye no na chese omani aye bibia ho pa sa hwe edan amofra ne tim no musua ade a na ya homete esanse ha duru bebre omabo pepe so te se sadi no nanso nyanye nyankopɔ da Roma na so omanya atran foforo de amofra na chese ya aseda ene de yeni age pa fi se dan kitu animu ni de edan ni swa nti no enkwala no enkom se ba se wa ma ne work kra na wa twere wi o so we de abre wo kra mpa ontumi so we je ofo table na eno so na emwa enkwala no asetan se chiche ni wo kira de a enam se tables ni bobɔ hu no nti ontumi enreche akwala no age se wo fo table no ansana na wetumi ene akwala no pese odi bibi mana na uji bibi ene mana wo ye no free manam say dan ni 20 na dan mu ye hye in fact say do awie a wontumi ntina ho nti ye nchiches no ye nya bebi nso kra mfa ya table ensi e wo inside ye yeti abonten na akwala no eti inside na akwala nketua say weji omo inside a woti abonten no wonka say imagine ina do awie a akwala ho ya homte na we yata na we na dwane muswani ntino chese wuntumi nya wo hwe nti na ye o ma bebie we ya ma de in fact ye ni age first ni kwada na de kire nka ya agbo yanum kafra nsie nya momanum bium manum be ye de wei eye mame panyina na so ba panyina ya pa no se okopie mo Eshadai school ni mo a eye mofra no kejifo no wonhwe na wontua wonom enso ano Madam Doris Owusua na no pay ono so wote ne nka ni nyina no eye dwumadi anei mpanfo ahwe amanatimi akoso a yesi dan kora foforo de ama eye mofra yi ese wonom so nkom kwagimu animdie wabra ene ye hwe de nsafo ahye school mpanfo no enso ensa eye anopa no sia akan Kasiebo eno asogusu a wo etie wa Ahenkan 93.3 FM eswo. Good engineering, we have the corruption and good pharmaceutical. Afe mayamfa wo enko eye obi enso eman soyi na eye Sudan mino enso emu na mede wo adrei eye ade se ene ukopiem enso so e wo no ma ene empepe yi eye ade se adaje ni eposo won mani abere pa esanse eye ade se to paye toto bi enso guso a ekoso e wo no mo na ni nyina emu no ene se wamo echese mpanyufo bi no mo no mo mayomadwe se wamo ayomo kabi ankabi na chese wamo kuro na aboso na democracy ayi adwuma wo Ghana hanum ne ebi enkoso e wo honum ti amatemamufo ni bi ni mo honum a won be so mo kire o madwene a eye den pa so so betimi enso akire wo adwene de mpanfo ni pa bia na wonum eye eno na adehye mususu se da bi ekoba ne sa na chese ha adwene nti ehu behia ese mpanfo ehwe emakama mika betimi ye adwuma enso e wo Sudan man no enso emu no na asisiam no kase akofa metimi wase e de aba tutuo enso ekoso ene topa totoo koso honum no na wo chese mpepe se wo hwen adehye no ma hwere wo enkwa na chese nipa be se eye aduokono enso 97 ana wonum ato ananom e wo ye ense do wo kire mu ese ebinim aprepra chese no so enya adeketoa omo ma prepra no do so pa na o kire mu se ade se akwakwa ha dudu bebre eno enti no enam so kura nso ebi ama pempem no kase United States of America wonum so do ma no atomu bi asre pa se enkabeya eye Sudan man no empenfo onum wom eni adehye no enhwe emwa sade beya pepepe yo anase asumdwe enso betimi enso aba e wo Sudan man no enso so emu anti we ya me no kase yi eye US man no titim eye ensem awodo eno ya asumdwe ensem e de agusu enkrata so e de akwakomo mo se wonum enhwe ema asumdwe enso emla e wo Sudan man no enso emu sade beya beboa ama oman no ye nyina no sade pese ya kekere me no makonkan no etimi enso akwakoba ne saa na o kire mu se uhwe Sudan man no emu abesemfie nan ni na wonum akonkodia se wonum enhwe empere sade beya kamamika bi ebetimi aye adwuma enso ewo ho esanse wo mutem se oma eye abashield enso so ebetena kunya ne so no ene ye chese eyade se ehwe sade no ma bi o se bi ye ne adeade a ha dwuru bebre wo ba ya no de sa eye kabia nkabi enso so amamu de ba ya eno akwakwa bibia wo ti we ame no kase de eyade se truto dimakum dimayawo egusu a wonpaifo chese ekoso ewo Sudan man no enso emonti asomdwe koten na wase ye nyina ye hwe ne ye sere sade be betimi enso akoso enso ewo Sudan man no emu ade shema ma we ene de ekoso ewo obi eman so anopai metwa ho emfonyini enso ede amawo